Nkonsenfo from Ntroso Nursing College SRC no one more abo mo homodin a waye free screening ama eye adwadifo ahodo bi a wonom ewo ho na wo kyeremu adwadifo na adwuma ne de wo mo ye adwan de wo mo din so ya na dodo na rafi wa pomodin kra ho hia ENT ena ho akohia se SRC na keka wo mo ho a wakwakoye eye free screening ama wonom. Academic prefect awoda Ntroso College of Nursing anowa hafo mantemu eni Adom Kasee amaniboni samiasare etwetwe nkomo eni wodi tu dwase suku yi edi wo SRC week ya senti edaso eye seeking early medical care the role of student nurse ni senti wodwene ho se eni wonti nsi dwomwe na emrantie ene ema ewo edwanem no wonfiri wo mo enhwe yare wawodo a ewo wo mogemu otwemu se oye yenso eso abamfaso ya watu edwadifofo se abribia no oma wonanye ntientia ewo ayaresabea enchiremu a Ernest Echampon editu dwa eni to se no nya rio enso ye hwe e woti so dai wan sore ni owu we ni ma hodo bi a ekoso a e be se ye bo afoforo enka ye mo hunu se so hunu sakra hodo bi opomudini mu ana se onipadua mu a se hutu ana mo entem na akọ ayaresabea ko hwe arehwe enwachi ena in charge of ENT department ewo Kenya State Government Hospital Root Frimpong editu dwase edwadifo ma wo mo wo ahafomantem mu wontai enquire sabia agese wo mo yade ni mu ayeden na nso emu akora ne senti otu wonfo se wonsesa edwadifo ma dodo na empese omo wo hono mo ha bi ombekọ hospital inti kakwa ye kanese ye wo ha ye momodia se ye wo ha bi enko hospital ntentem ma ye ntina fie e ma ne meye severe ansana ye de mu akwa akochire etan se du samre na ama eniema aginsem wono ma onya sa adwumadie mu chefa eni Adom Kasee etwetwe enkomo ya na ye nya kwan enko hospital ko check ta mo de be ye say dia ye nya kwanya etumrika be check boa yen omo hye mi moja afi omo hye masun sese amamani age papa